Kweku Frimpong de asɛm bɛba, Kweku Frimpong de asɛm bɛba. Wei deɛ Ante Naa Show de nsɛm bɛba, Ante Naa Show de nsɛm bɛba. Ɛde nsɛm nso de aba ampa. Ɛne sɛn? Ɛda ano ada Ante Naa Show so ɛna abaayewa bi a wadi mfeɛ 16 abɛtena so sɛ ɛɛ inspector bi de n'aforompa ayere no ayɛ no pemfram a kyerɛ sɛ ɛkɔ wiase no ama nyinsɛn apue mu ma berɛ a nyinsɛn pue mu no Wɔkɔbɔɔ mpanyimfoɔ amanneɛ ma mpanin yɛɛ sɛ ɛnneɛ nea akɔba ne sɛ ɛɛ gye sɛ inspector yi ɔhwɛ abɔfra yi ma abɔfra no wo na sɛ abɔfra no wo wie a na kyerɛ sɛ wayɛ dɛn ɛɛ ɔde no ak ɛɛ wahwɛ abɔfra no na anaasɛ wɔakɔyɛ DNA test na wɔahu sɛ aso abɔfra no yɛ inspector yi ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba na sɛ ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba a na deɛ ɛwɔ hɔ no nyinaa mpanyimfoɔ asi nkonnwa wɔ ho na wɔayɛ dɛn wɔaka ho asɛm na ɛno ne sɛn wɔ aberɛ a wɔkaa saa nsɛm wei nyinaa no wiei no kyerɛ sɛ Abaayewa yi asan atabiri asɛm yi de abɛpue Ante Naa show so, na ɔde bɛpue Ante Naa show so no, ne tenten ne ne tiatia nyinaa ne sɛ, ɛyɛ police inspector yi ɛyɛ adeɛ a sɛ mpanyinfoɔ tena ase kaa sɛ ɔnhwɛ abɔfra yi, ɛyɛ adeɛ a ɔnyɛ. Ɔnhwɛ abɔfra yi, kaprɛ po a abɔfra yi de bɛtɔ ne ho nneɛma, wonim sɛ ɔbaa pemfoɔ so deɛ, ɛɛ nneɛma bi saa no, ɛwɔ sɛ ɔtumi yɛ dɛn? Ɔtumi fefa nneɛma baako mmienu bi, ebi wɔ hɔ a ɔtumi ka sɛ ne kɔn dɔ wei, ɔtumi pɛ wei, saa nneɛma wei nyinaa no apemfoɔ fam bebree. Ɛno nam so akwadaa yi nso hwɛ nea ɔfa mu ne adeadeɛ a, na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ani ayɛ ani yɛ ayɛ nyan, na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔtabiri asɛm no de bɛpue mu wɔ Ante Naa show so. Wɔ aberɛ a ɔtabiri asɛm no de bɛpue Ante Naa show so no, ɛna ɛno deɛ Ante Naa nso bɔ mmɔden ara sɛ Ɔbɛfrɛ inspector yi na kyerɛ sɛ ɔfrɛɛ inspector yi na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no, mepaakyɛw yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛkɔɔ so no bi. Ma, hwan na ne wo daeɛ awawo yi? Ɔkyerɛ Nyame nipa. Hwan nso ne Nyame nipa? Inspector Nyame nipa. Ne din ankasa de sɛn? Ɔkyerɛ Inspector Agyare Frank. Ɛna ɔne wo wada? Mpakyɛw ae. Ɛba ne sɛn? Mepakyɛw na ɛyi dɛ bi na me ne me papa nam. Kegu mic ni ma me. Na me ne me papa nam ɛna ohuu no na ɔka kyerɛ me papa de ne kyerɛ ne sɛ ne ba ne me. Nti ada no na ɛyi na yɛ Thursday Thursday na yɛdi yɛ hɔnom dwa. Ɛna ohuu me na ɔfrɛ me nti ɔfrɛ me na ɔyɛ ɔka obisaa me sɛ me ho te sɛ ɛna meka kyerɛ no sɛ me ho yɛ nti ɔyɛ na ɔkaa sɛ ɛɛ ɔpɛ sɛ ɔfa me sɛ ne ba nti memfa me namba ma no na mede namba ne maa no. Nti mewɔ hɔnom a ɔrebɛtwam akɔ Kwaman a, na wafrɛ me sɛ merekɔ Kwaman na maka akyerɛ no sɛ yoo ɔnkɔ. Dei no ɔyɛɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ memmɛsen na menkɔgya no wɔ Kwaman hɔnom. Nti yɛrekɔ, yɛkɔe koraa a yɛreba, yɛduruu Kwaman, ɛkwan bi da hɔnom, ɛkɔ kuro baako so. Ɛna ɔy ɔka kyerɛɛ me sɛ mengya no ɛkwan, ɔde ɔpake kaa no wɔ nkyɛn nti ɔpɛ sɛ ɔne me di nkɔmmɔ. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Yoo, nti yɛ yɛpake hɔ na ɔdan na ɔkaa n'ani no, ɛnna ɔfrɛɛ ɔyi obiee back seat na ɔka kyerɛɛ me sɛ memmra. Mekɔeɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ ae me me ɔpɛ sɛ ɔne me da wɔ kaa anim. Nti na me Inspector no, mpakyɛw ae. da edi kan no a woduu hɔ no ara. Mepakyɛw ae, dei na ɔne me kɔɔ Kwaman no. Mate aseɛ. Ɛnna ɔka kyerɛɛ wo sɛ ɔne wo bɛda wɔ kaa mu. Na na wogyina sɛn? Mpakyɛw na mawie school. Na wo gyina sɛn? Na na mewɔ form one. Ɛwɔ he? Ɛyɛ Dwabin Senior High School. Ɛna inspector no ka kyerɛ wo sɛ wɔne wo bɛda wɔ kaa mu? Mpakyɛw ae. Deɛ asɛm na waka kyerɛ no? Meka kyerɛɛ no sɛ daabi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ae ne kɔteɛ kɔteɛ small boy nti no ɛma me. Oh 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 inspector ka kyerɛ wo sɛ sɛn? Ne kɔteɛ kɔteɛ small boy. Nti ɛma me nsuro. Papa sɔfo, me ne onya yɛ si yɛ tiri ase o. Inspector no ka kyerɛ wo sɛ sɛn? Online no so nti mepɛ sɛ nea woka biara. Ɔka kyerɛ me sɛ ne kɔteɛ kɔteɛ small boy nti ɛma me nsuro. Ɛna wo so kaa deɛ? Ɛna wo so kaa deɛ? Tiɛ ba no sɛ na ɔfa o. Ɔkaa na wo dɛgɛdɛgɛ ama dɛgɛ. Ama mese inspector kan ya na nso ama dɛgɛ wanka nkyerɛ sɛ inspector afei na mewɔ SHS 1 inspector books na nso bɛboa me papa me papa kɔ retirement ana watotɔ ama nti ɔkan ya ama dɛgɛ dɛgɛ na dɛgɛ ama yi ma no ɛ na ɔfa wɔ kaa no mu na inspector kaa no mpa sim nti ɔyɛ dɛ fa o seat so. Anaasɛ ɛfam hɔ. Ɛdeɛn kaa? Posifoɔ kaa na? Maa ne so ama. Ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Ti ɛno akyi no a. Saa da no kaa no mu yɛ posini no kaa no mu yɛ da a edi kan a ɔfaa wo a woyɛ minor SHS 1 ɛna ɔfaa wɔ kaa mu. Mekae sɛ bi na posini bi frɛ me ɔse na whether the child agree or disagree ɛhɔ deɛ yɛ yɛ abɔ hɔ ma me. Mese posini bi ne ɛka sɛ oh ɔne wo keka wo pere nso akwadaa sɛ ah ɔne ne keka na ɔpere posi panin frɛ m ka kyerɛ m sɛ akwadaa a ɔyɛ minor whether she agrees or disagree mmara ne we no ti wo ne ne keka yɛ o sɛ wankeka o posini ne tumi hwee o ɛwɔ ne kaa no mu sɛ ti asɛm koraa yɛ ma ɛhyia me tan sɛ me deɛ ne yɛ small boy Saa deɛ wei a wɔn small boy ti ɔfa wo wie no akyi deɛ na si ɛsɛ ɔfa wo wie deɛ na si. Mebɛɛ fie no mebaeɛ na mesuo nti mantumi anka nkyerɛ me maame. Wantumi anka nkyerɛ hwan? Me maame. Adɛn nti na wanka? Mepakyɛw na mesuro sɛ bi a ɔkaa sɛ ɔbɛboa me no nti na mesuro. Wosuro sɛ? Sɛ sɛ obegyae sɛ ɔhwɛ me no. Adɛn ntia? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛhwɛ me. Me se ɔbɛhwɛ wo nti ɔbɛhwɛ wo no nti no ɛwɔ sɛ wode wo ho ma Papa Posi na kyɛ sɛ ɔne wo daa na ɔhwɛ wo na osuani koraa deɛ bɛɛ dɛn na woatumi de adesua aka ɛɛ na sɛ sɛ Posi ni wabɛyɛ wo mpena mibusa o ama Ama Dɛgɛ wabɛyɛ ɔpena eh, Commander Regina I salute you madam Omɛma no nyɛ nea mepɛ no manya nti abasa asɛ na be careful wate posi dɛgɛ commander na ɛkyerɛ message ɛnyɛ me ɔse posi dɛgɛ wadɛgɛ ama ɛno akyi posini no sa frɛ o Mepakyɛw ɔkaa sɛ ɔkaa sɛ membra memfa sɛ Nyame adom ne yɛbue school a memfa list mbrɛ no ɛwɔ bepɔ so hɔ nom no. Na wosɔ hwɛ na yɛ small boy wosɔ hwɛ na yɛ small boy. Pakyɛw daabi. Nti ɛyɛ dɛn na wotumi gye wei nyina gu ho sɛ wokɔ sɔ hwɛ no na ɛnyɛ small boy a ɛyɛ dɛn na wotumi gye wotoa so gyegye wei gu ho ama. Ɛdɛn na ɔtoa so gye wɔ Hey, classroom mu yɛ stubborn. Ebinom se kaa mu deɛ ɛdɛ. Many obi na atwerɛ, nyɛ me na metwerɛ. Obi na atwerɛ, ɔse kɛrɛ, mo akora sɛ ɔkɔnfɛn me. Nyɛ me na metwerɛ, obi na atwerɛ, yɛ afa ɔdin ma me na me san nkanka ho. Me se, woka hwɛeɛ no, ɛdɛn na wohu sɛ nyɛ small boy. Wotumi toa so gyee wei nyinaa guu ho. Ama, mebisa o. Mepakyɛw, that time no a mekɔɔ bepɔ so, na minnim sɛ hɔ so ɔne me bɛda wɔ hɔ. Police station hɔ nso? Mepakyɛw, ɛyɛ efie, ɛwɔ ne n'ayi, police station hɔ nom no, wɔasisi efie wɔ hɔ nti ɔno ne ɛwɔ sɛ ɛyi Ɔmo quarters office no? n'akyi hɔ no ara. Nti ɛhɔ nso ɔtumi de wo kɔwura dɛm dan? Mepakyɛw, ae. Na polisifoɔ no bi nni hɔ? Mepakyɛw, na ɔmo ne wɔ abɔnten office n'anim Na hɔ no. ɔde wo wura dɛm na ɔkɔfa wo a, nti obiara ntumi nka nkyerɛ polisini no sɛ wo deɛ yɛnwe wo na wosua? Ama anaa nya obi adwene sɛ ɔfa wo. Nti wogye di sɛ polisini no ba a ɔbɛba bɛgye atom sɛ wo wafa wo? Mepaakyɛw sɛ woahu deɛ ɛkɔɔ so. Mepaakyɛw yɛn nyinaa yɛnhu ne sɛ mmɔfra anaasɛ apemfoɔ they need to be treated specially because so obi yɛ ɔpemfoɔ a nneɛma a ɔfa mu no because ɛyɛ nnipa mmienu life na ɛwɔ danger, ɔno ɔpemfoɔ no ɛna afei akwadaa no nso a ɔreba no, ɛno nti mepaakyɛw sɛ wo ne obi anyem anaa mennim deɛ ɛkɔbaeɛ deɛ but wonim obi anyem anaasɛ ɔpemfoɔ biara a mepaakyɛw make sure sɛ wo safety yɛ dɛn ɛyɛ adeɛ a ɛhia yie paa sɛdeɛ ɛbɛtumi abɔ w'ankasa ɔpemfoɔ no ɛna afei abɔ akwadaa no nso ho ban. Mepaakyɛw ɛmma wo werɛ mfi sɛ ha yɛ Attention TV, wobɛ like na wode wo comment aba na wapia share ama afoforɔ nso ahu nea ɛkɔ. Me din de Amansan Kyeame Akwasi Mensah.